Yarafo papa bi yesa ma munyina akwa babiem ba NYANSAPO kasa mfonyini so ene yasa ene mu ede ehia biem ejiri se mu mpom ye ye de ye ho ye dada ejiri se won so mo ho ye subscribe share na like na fama ya bra ye ba na ya besua ade yi ye nko na aja ye ne abrewo Pomah Okofo Pomah ye ne no enkodi enkomo Asante ngoma ni emisa napom se ne esi etie oba panyini wadaroma ye moadwo emwakwa aba ya enyado okyeremaba na umpomu ti say nyankopon adawroma na nanum adawroma ne eja mo mpa bo a mo de taa mechi me da so metenkwam arefo mo be kai amretia wa bi munie ye ne Okofo Pomah esua ade a ye ba besua ye na efa Asante din ahodo ene ebinom ne Nkyerasie ene ye de ye no ye ka kire mo se afeni ahya ase a ye koyanim enu ntinu edin bi a wo pese oti emu nkyirimu na wante no wo betumi de wadwen kyere de ato saa mfonyi na edi ka atwa ye na se a na e kyire din ene ase no na eberesemu no ye betena se na afe ye ne abrewa edi hu nkita ho na yaje mu nkyirimu edi afiri no afe na bre no ewiedwo hwe wo hwe krata na ekura me na edin awodo a mumu bi ede ba ye no ene yakuru kyire bi ede aguso a enne ye ne abrewa ebetwetwe ho nkomo na afe yesua de ede afiri ho no enti wadaroma edin bi wo ho no a aya na enkyirimu bi a nhye de niwo te se ebi a obi de ba se ope ohene ba ohene ba de ye nyina ne tintinti a wo msa na makwa abre ho akokora no ohene bi ena ne ba ana obi ne din ye nda keke no de ato no so ase kiretia wa ne se ohene bi ena ne ba no ena ebi obi nso de ba ko bi ba se ahenkan so ne ti a wamu a ne se ohene bi na bakan ni piesie eno no ana ayi obi de keke eno wode ato no ho wode age no ho zaka anwe ewu kureyi mu nunu firi ho no a Nkyerasie bia nhyeda eni ho bi mu eka edin a aka no ho eno nti ye kwa abrewa ho na afi de Nkyerasie bisa wo mu eka ho ene de da hotra no ni nyina no na daroma wode ato ede aman nti di machi na yenko abrewa wadaroma eda no nkoma ye bedi ye pe din na se kire no ene yahwefo ede bebiri di aba nti eno ho enkomo na ye be hyase wadaroma ye hyase akura ne mfamfiri danso edin danso ene na se kire edin bi saa no ne ye hye de bisa se ase ne sei danso no ne mra ne Abibirem enso obi tibi ko ka se danso abiam kan bebi sakura enya abiam ohun se wo ba fa afura obi anim se bosome nkono eno wo awo akwara no kama na obi wo ho a ne da no nso ni awo no bosome nso enam se ne da na nso nti no akwara no ne maame no a wo tete no ne bebirem pa ansa no abeye nipa no ono akwara no so bebirem ansa no aye nipa ne da nso nti wa birem asumesi beye owo no ne da na nso ti wa birem e da na nso a te se de ye wu obi a eno ase eno ma kire mu we take FM da danso na se danso ne dan anso nti wa brem danso abrem wo ne kete go kra ne incubator abrofo te se abrewa se abosome nso ba no bosome nso ba na ye frɛ ne sa no danso se nkono ne ye wo enti yesi akwara so da ye funu mu duru bosome nwotwe a wo sa anane enti danso na ya wo no bosome nso ye no kore beduru bi do so na ye mmere sa wofo na am ye ni amere a ansana nwotwe twam no wura nkono no mu a wabeye dipa enti ye wo no ayi no a bosome nso a ene ye frɛ ne danso ubia ye frɛ ne danso bia ye wo no bosome nso enti sa ne ye de ne to wo na na bi chu ye hu danso ene abrewa ye nkoe safo de obi wo ho a na ono ano wabene bi kura tete ho no obi wo ho no mo a na bibi waninim ha mane ade ne afre no osafo nti ne mpanyin se safo nsa no ho wo duru enso yade ne ye no wono ano
wontimi nkɔ wira mu nkɔ pinti no wontimi nsa no ho yare enti ya bi a safo ne ye de nkora atoto aya ne yeta bo safo kantanka enti nya ne mena ne na se ne nje mu ne kantanka no sa kantanka no woni ma de ye friend kantanka de bi da kantanka eye o se eye muwa entete anom no ene muwa ni pii se wo mu ehwane ye ma no wo ayi mu a ebon mu a na fitaa bi wo mu hu fitaa enti entete ya no mpanimfo no na kopa aduane nti tate ya ye fra no duodu akwaban enti se duodu akwaban te ase a okuruma kantanka didida duodu akwaban te ase a okuru makantanka didida bia tambia obe kuru se de kwane obefa so a obenya aduane de aba no this tete ya ne wu enti obi a waye oboafo bi saa no a osafo kantanka no yo eno so ye wie no ano edin a ye friend say ano de minim na Nkyerasie bia eno so katrafo no ho ye ntwam ne yenko okay betimi aba say no de ano ukwa kuapem ye nanan ma kuapem a anoche wo mo say anohwe anoche no e kire say anohwe na ano no nda na wo mu kire say konfo anoche no ne papa na di ano na ano no na anoche ye anwanwade a ne afre no anoche na yesa anohwe enti eno so wa wo de no so bae ne no afi ye nhwe frimpon ye di na make say frimpon e champon wonu ni nyina no enya ade a ye wa bebudiri ewo ya Asante mayim edi bi wo ho a na ya bebudiri buadi wono de oboa obeboa adi bi so wo nyame che enyame na de ne che se de ni ositie pa de kana ye ni anda so nsa ya na eta ka frimpon manso enye ne njiri mu no frimpon no frimpon what the frimpon na yesi no ofiri be kwai kudono na Nkyerasie na tete no de be ma sa amra ni wi beto no so no na wo fum Asante man eni twa na su ena okotena achimso aduru nti achimso aduru na wokoye no edom ni bi su di na chi se ni nipa de ye dani a edom ni bi di na chi nti wokoye no opese ofa ho no obi a no wa ma we yesi ne kura awa ha no yesi ne kura awa ha no yesi ne wo mo asisi nkura no bebiri na wanya man kese ye kama na wono ankasa no ba bi a wote no ne man no wo mu sori a ne nkofo no ne yakokye no na wo chia no so je so okoto ono so abeyi obrempon ho wo chia no a wo koto wo koto no ebi ase ne yire ne tene nchen a wayi nani no oni ne di nkomo ebi a oba no ne bepre no se wona na chia yeso na ahoye enti na ama afedie adowo mu frimpon manso na nso koto no a obre na se enye asama kan se manso wo no obi etwe bibi mu na mu ne manso frimpon manso yo na koto no a obre abrewa Edin abankro no eyi bi a na che se ye wo no obeto mu be ma ba akote ebi kura fie kakraka busua na wowa na ema nko a no nko abeto ese benkro no mensa wo Nkyerasie fufuru bi mensa de
wo be ma de wudi kan no awo de otoso mienu ono de menu no awo mensa wo mu nyina ye mema mema nti se abrewa ye mewo oba na odi kan ye na mewo oba na otoso mienu na de otoso mensa be wo obema nti mfre mensa wo kunto yo wabetom krope chu asare Edin bi ni ya na nkrofo ha ye ho asare ni bia na asare kura no ya no wo mu bɔ no mra ne se bedi ako wono che asare a wotena ase kane no na obeto okun bi wo ha na awo kura mu aye wo no wo bre hawo ni nsensem bibiri so edi wa bedi ako nti bedi ako na wo emra wo Nkyerasie na sare de eyedi bi enim sa afi ageman de say ye kan ya himfie ho ana Edin no ewo obi wo ho a na ye wo no na haw bi wo ho na bra ye wo no na tu atwa esbedu wabegye man no wabegye ne man no ano afi Edin prempe ne se tete no afi ye se edurubire bi a na nananom ye di we kwa yeyi we kira ye se ye mpe no yeyi we kira ye se ye mpe no ni enya nsem bi akeka ato no so enti prempe the first no sha do di akonya ene wo so mo me mfa no nko wo di se wo mu pe o se ye mpe o ene bi si so nti prempe no ase mu pe o mu mpe o de namba abrewa Edin Asamoah nya de bi a ye hu enwanwa te se obi te wo no mpebere se amanfo kura ye be nyina o de se wo sam hwe ni we asam hwe na ya na akoye ni dini na se wo hwa na obi so ato no badin sa na akoye ye tati se Asamoah kokote bi Asamoah kokote no obi wo hwa ade bi wo hwa no ya na o de ato no ho so bi kura asa nipa efe na Asamoah no na akokyera bo bi kokote ana se wo ye no na Asamoah kokote ni na aka ho na Asamoah so ye sa afre no wo mu na Asamoah no mpebere bi a wo pene mo kafra Asamoah na Edin Safoa se Safo ene Safoa oba de no Safo no ne no ana meka no ubi ho ha oyi oduyofo nti wono kura nya Edin bi se Safo nsa no ho enam so wono no oyi oduyofo nti oyade a wonyi obi nkote yadura ne mere no ni bi kura yade de ne ko ne kreati si Safo nsa no ho nka yade we pa wo na duru afi Edin friends ochire de tete no ya na ekum na bibi wo hwa yeso wono we pa na enkrofo ko timi chiri wo mu ne ye de aye didi ochire no eja chire no ochire no na aka ho na ameni dini no kura no we dini bi kura na ayira ne we na be kata so abrewa yen hwe Edin friends opoku de se ma ye ne dada sa tim kakra ma bia na obi afi na wo hwe opoku ye nipakuya bi a ya kire se ye koye bibie na obi a wo paw edom no wono wo paw ekuyo no sa ti wonu we be si we ni si sa na ti afi Edin a ye friends yeboa de oye boafo enu nti na bra doma ahene ho kire no ukosu ma wetimfo gya na ho kye no se yebo asuama
doma hene enu nti ye de ye ne mra ne ye bu asu ama doma hene nti ye bo a ye fre no suama yo afi yenko Twenebo akodua Twenebo a ye edini keke so ena kodua no so ayete say obi a wote akonwa so wote akonwa so nti Twenebo a ono a na okodua saa ade wi nti Twenebo a ono okodua akonwa yana wono ma saa akonwa edi mu Edin sapon de ni dini bia ya na wo mota ye ne kumankuma kumankama Edin sapon kumankama no ye ankama no ye owudini bia bo okrokotina ekwankesi bi mu nchese o ha adwen nipa ntibi twem ho nti sapon no oba ono na wotimi kukum no oba condense nkeni ba wo kan ni bi de horo nanim kama na ofansa peteshe no fair you wine akwosu de ni bo so anu wo bikum oye no osieja emikume na me kura mu amete emani edin te me pebe ma award ne na aware no enti na me ba no wa hyeda anu aduane kama nti maba no monsa ne didi ne yena didi mi yena odi nsensi wa ko ye ni age odi ye wonum nsan bie odidi wi ye woto ho no fair you wine ni ti fa nti odi mi kakwa no mekuma ya mpa ko ya sapo kuma nkama asia sapon kumankama abro boache boache ye oboafo etrese bibi ni si a no obi wo ho a wodi akotini wo mu a kane na kon wo ho nti wo de wo boa ma aye kire so ho wo boa ma aye kire na edin adomako kura no na nkanya asantefo di no adomako nya asantefo di ayi me say de enye sehwia na yenzima adomako enye ya sa nim se ye nuanom bonofo nso to no mo de ne ya adoma adomako no eta wo sehwi mane ayi enzima afo no ho ti de ye ya wo mu no nya asa adomako no de no de ye ntimi nchire mu ha na edin bi je se amaniampon eye ebra oyi we hene mampo hene wo mu ko kese no baaye no na konwa no eye dwete utimfo bo dwete ko akonwa na ena wode edin a ye de to so no amaniampon akonwa a entusuo amaniampon akonwa entusuo tonsuo afi yenko afrakuma e wase kire bi e wo manani bi afrakuma ye akane no na wo mu ye bibi se afrakam afna no aya afna so aya afna na de ma ebenya ni dini de betu nipa no achese obi a ekunu afra ne kan no afra ne kan no nti na amna benya abodiri bi na ade na eda ne ha no ye afna kam etwa ne kam no aye nti so ye oba afra kam a etwa bi da ba bi o we de ya afna na etwa ha no nti afra kam jo of course na ye de afna ti afna kan no na
Edin amonima nso e. Amonima de. Amonima ne amonini. Na ye amwa nini. Bema no de saa. Na woba ne de amoniwa. Yes me dini Pomah. Bema de wopon. Me de Pomah. Saa Pomah ne pon no bibie ni ho. Just waye eninsem bi ne ye de mrane apata no ho. Nyesa eda hotra. Se Pomah no wordina ne so wonde o ti se cheche kudu eku etuetu a. Yes ade ne te se bo etuetu ekuto. So wahunu bi pa kan zoo ne bi ho. Wonyin yesi afi bia na ebobo ho enti wetimi huri koso de bo achechede na obefa na wode bo no so pe no awe yi adwe wetimi de bo na nkrofo po yi obodon wode no to bo adwe santi wode so wode cheche kuyo ku pen mu cheche no pa wode Abrowa amankwa bienka ho yo ena echa amankwa no wo pam ena yede toa ne dini no so ma amankwa sa na amankwa na nkasa ne nkyere agibia na emum emrane na yede toa no so no so wo pam amankwa pam eche se oyi a mefa nse bia ne nani edin ana one ho odin wo pam so ya ade a na ede ye nkasa ekura ewowo na echa ewo asichiri bi echa dina eyidi echa na emum ebi koba se ebiri bi sun ya wodi do bi anim na so yi akwan echa yi akwan jo afi abrefi koto mu nyina nya ade bi se de ninchire mu sunku bia se ediri no ninchire mu chire se nye dini nyina na enchire mu na emum ebi a na ho brase enti ni afre no wokoto na se metwase ansa na edin betimi enya nchiremu no ebi enne yatu edin we se ebi a wode kwaku ebi a wudwumade bi a wudi ye sonko no na ye de sa abodin no na ye de abata ho enti enye edin bia na wo bibisa ewo honom enti yahwefo no nti ase sante hene prempe de second ye frɛ ne chiritwi kwa me chiritwi efi se bra asantefo ne yi tachimanfo no kono ne se wo mbu so de ntoa na konso so ba ne sante hini wo hini ni wua na ko nagu na wo no a wutimi fa wo mu so no abefa wo mu dum enti boso ntoa no ne dane ne ho wo sebo so wo be kire sante hina we enu na be ma na meka se won ne fere wo puku tentene no a wo si post eyi ho no de nchemna no so no wono na kire sa osebo no o kire no wayi nenum wie na ogina no so bo dawure se dom no yemra sabre na ye wo kwa be kire twie ne se ye de wo na be kire twie na edidi no ma no ejare sa mote de abrewe Nkyerasie a edin ne de ebe wo ho wobenya ne mra ne de se de akan se abrefi kotoi na ebia nkyiremu so bi ebeba be ye soronko te se de ye wo kyerɛkyerɛ se phrase din te se da no wo kyerɛ aduomi apia kubi ene ne eke kan ho no ebia na waye bibi soronko bi na eno na baye abodin e de abata ne din no akoma nkyiremu enti enye edin ni nyina ena ewo bibi etesa sa say asantefo yesi PSC kyerɛ sɛ nipa no won wo ba ya obi pie enti PSC no na de wo twa to so ne afrɛ ne ka akiri wo so ewu ye nyina won wo twa to wa ka akiri enti sɛ yɛkɔwo manu ye wo ba ko PSC no a ya wo da akiri manu ne ya wo mensa sɛ nso so wo ba hwɛ hɔ a ne afrɛ ne konto sɛ ye wo manu PSC ba ne ye wo manu na yebe wo mansa be ma be he hwa yebe frɛ no konto saa ne tie gise bi eduru nan ne yesi we di anane enum no ne de ka aye na no ensia na nso wa ne ade di akosi bedu du baako du mienu ne adusa no saa ne tie abrewa ka baako mienu bi yenhwɛ se yebehu a jamfi
ewo bibi sonko bi me de jamfiri me hunu na asam fufuru bi a yoka na akoto menti akoto Nkyerasie afei adutwum de na me ka se obi wo ho a ya wo no ne de na to adu ne papa de twum litimi de enti adu wo edini bebre to aso ebi de adu ye bo a adu bo afo na adu twum se de wo kan na adu jansi bebre sa arefo na no yenua bi di sika bai sika de abrewa migidi se enu so nse da sika de wono o TV ase wadi mu sika abusia na chese eno no de abrewa ka ye ya makai samu be kai a ye nia ye papa Kofi Anane a enkane amansen kubata United Nation na oye trofo epanyini ede ema womo obepie mu ewo menhia ema ye nana ne nesi okrawre ne obrare nwoma so tisikadwa so edidin busumuru ebata ne din ho wodi busumuru yi bata ne din fi se adwuma aso a wo na wodi Ghana man no ekọ akire ama Ghana din na hyeta se amansen kubata United Nation Ghana ni na oye wo mo trofo panyini ewo ho na se wabọ mmodena a wo ma na mo ene ade nti na odi se din di abata ho ti di akina bi wobekọ akote ne ase obi di Kofi Anan busumura na yese dwumadie bi a odi ye no opimso hu ye no ene odi saa edin se yakobata ho abrwanye saa na ye akiri sumuru ro kura ye boja bi se ye wo bosompra bosontwe bosumanyama busumuru aha ne ayi no eye nson enti no busumuru fo no a yedi mu paa wo ahemfie nkonya ho enti ne ewo gold a ankasa ewo ho a eda Asante akonya ho a eye busumuru eno na wonu no wode maa no wode saade ye de tu nkuru se busumuru no eye ade a eye adepa wo ye adepa nko busumuru ya adepa obi oye busumuru ni bia busu ba ye sonko omo adepa nko ne panko a ne omuye once what is abudin no e man because why ne pade am man no akoye se wo se wo pe ya Asanto asechire bia enu asechire wo wa ne se modern bo obebo ye nti no e na ye fa ne ye de ato obi so sa o de ya Asanto abe ma de Asante enti wo yo be enti ye frɛ na Asanto a na emu modern mu a wo sa boy no ene ye de kan no ho se wo bra besi a wo ko apremu ano aborofo no wo mu de apremu Twi anu wo mu de bar dim ene na Asante fo so no se eyi bom a nsuo bom kukur yes we de apremu pa ena ye de to aborofo no tu yo no apremu na oba besi a wo ko apremu ano ayefo na ewie ha ena ye de no nsu besinti kakra mode baaye na kakra ye nso yetimi etworo ye no eno ho adwuma ne abayi ensi nti se wo fufuro bi wo no na wonte ase a obetum de aba na ye mum ye besere mani die ni ahobrase se nka yenye na Asante din no se ne be ya ye betimi akere na akokama ne din ni bi wo honom so amadaroma ya monto bo ase ntwentwen mo na asemaye sikanom no eni good no ne ade no ya hwe ye wodini bi a na akoye abibudini se we bi de donko we bi di begina we bi di nyameche we bi de nkane se mpo afirimu we bi di afirimu eno no mo ne de eye ade bi a ewo na sekere se donko obi a wudi a wo mewu na tam bebi sa akura gina ba ko a oso wo de me do ne nko ne do nti nko so ena afirimu so obi bi a na asem dindiri bi to no na nyankopɔ aye na dom no wafirim yesi afirim na se wo ba na ode ato no ode akwasi afirim ana ya afirim ena nyame chi so we di nyame na de na kyeye sa ne danso no mo ne ade no ne nye diri nyina wo se wo bebu sam so wo se ase kire se da mi nhunu nkan kire wo yesi wo se hwe kwa ase hwa wo de se no won so ne mra ne no won ka no kore ti ne frɛ ne se wo se hwe ho
tete hofo na sem beja was say hwe ho obi e de nam aso an kototo bra okototo ye no wawe wa mantem was say na wa che say was be ko ye no ne gya na dum na brebo akoto ye no so hwe was nso ahe was say nkoto brebo asi aso dum arabo fa bi yesede na wono no wokwanya ano saa de to no ho na nye wose no na akobisa ase na emu mrane na ye de pai no eno na wose ohwehwe ase hwe ho asem no wo huru kura no waka wo hwi di sire mu ano waka wose hwe ho bosire mu ka arabo na hese no and say mimi say it is all peni a obenya ase che na mini na de pa na no afo wusu wa ko baby edere ye kire wusu mi na me kura me ho adwini me ba mikrofo nyina etesa munuom yenko munuom wusu die duum onde on ka cha no aka say yes wusu die duum eni nya ase de be ni duum enti mumfa mahu ape asoso ape ekobi dia say ne ye oye boafo ape ekobi asa na to de na ape ekobi na chese obi awire hyenimu o kobi de se be arafo na yese enono nti meme de medine e wa asechire wa abakwasam etache na kwapia nso de no nso ono nso asechire ene abakwasam eta eche nti koso na momfa edin ne mra na emum yesremo ya moma ne nyedin a ebetimi akyerase na yede amamo e wa ha NYANSAPO kasa mfonyi so yesane na madwemba amammere titiru ene ho amane de eno a ena ye de mu besia no mo na yasre wani de ni abrase se obe subscribe obe share na wa like na wagya wadwenche finally na wo de ato e de amai enti yarefo nyina apanyini kofi nti ene mu amoka ho nyina babia mo bia emamumu ene hwe midi ene abusua panyi owusu duo me ne abrewa Pomah ene ebedi se adwumadi moma bye die den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kro ni mu awase wadoro sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na ma kwade ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni mu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye yie bi tontonte ye no nsa na ye fa NYANSAPO abone ntakra na mane yekese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa mada woro mantuma ye fe ni din de seyin ni din do Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam se fanfam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame se bedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben antima nyina ni mu ampata na wo ya de ya